Abono nsia o ma de share Sompa so na masugo ya mutie enwumre ye sinkonwa na esema ya boa no Sompa 93.1 FM so ye de abedamo Sompa 98.9 ye de nyina dan so e de aba abedamo kasebo yi ubetumi akenka bi o Facebook da o sesini a wobekan bie na wade wadwenkyira ba kan fra kasebo no e de amamo nia wobetie bie enie Edram Krito amrashe bedwafie ko mrashe bedwafie mu a won metoto ne ma fa yesi kasem ho abedweko mu panipa ba kwa kasa se aban ne hye friend se debt restructuring no obi bia da susu se ha wo no mbebo ama de aban no akogina koto. And I'm so mamraswe jeni o wamraswe je fie de so mo tamale south abato mpesi aso de atuja se bosiambo bebiribe ana mo my gane aba bedu ba bia yeduro no a yesi kasem nyina enkoye no. Ora John Kumaso wajitum se aban no obo besia ade enso nye kwa abone nso na abusia debt exchange program no osofo a osho maye sikasa no ntutua so ede ba no a atane general mpanimfo ma no warning wo ho no anwumre so perfect nsɛmtwɛfo ne mranemfo bedi nkomo ne abusia so my Ghana mra no esesɛ power sa de wi ya finance minister ba be ye no ho Ghana yesidi ba ko no ya eye dade ba no kwense no wose wo yensa kyeraye ewom na entity abato so perfect nsɛmtwɛfo apono so anwumre kyese na nanom ne ade so mu adoro ba bonten so ne wo mo akwa gunsa sɛ bronya ebei sɛ beye na accident nsisi ɛwɔ mo nsa ase so nti Adie mra anwe futu kwantempa wonyina hini ese wakyiri nipa bi osusu senko kwakoro no bo abuzianfo weni afufuro pini akekese ne ne sekase ababia wo bia na nwumre ya ba ne ade aba besomo wadwenche no nsusu efa beka ho wabra o kan ho e social media platforms awodo ne nyina so okọ Facebook wa eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube eye Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu no wode bia wo no ma iguso aye beka se ne mamo no abusu ya bekenkan ede amamo ya ka mo se kase free Sompa 93.1 FM so Kumase abonten so no ebe dada no ho abumfumpa atwa pese akwakofa Sompa 98.9 FM so wosunyan ene ne nkwado abusua ye ne ayedi pa nwumre na ya obo amalibi aboga mene wahini ni ama kranchada zoas of mami premier ni kase bono miebie ankasa enie wokwa emrahye bedwafie mu a deputy ranking member wobo adwuma e wosikasema so ye no mu ene o rise kadongo wono en wokase so obi biada wo investor na se bond holders ya ben debt restructuring no a wode eba no ebekwa akofa nsunsu aso abremo no nti no wom de afutuo ma se safo ni na fa ban ko gina koto na koto nsha ban na se gina sie ya wasie no one santete nsanachi one nsentwefo na twenkoma wode asem no edit wo no manim wo so de wom group no ma ye krado se dom bia yi wom ti saa wom bebo na chiri dom na wom de aban no akogina mu koto na wom nso aye krado so metai aban no achi ama se group yi aboa aban no ama ne sika sem toto ya wo toto na toto ya anya se wode ne nsa beka wonum esika na se etisade a wom bebo aban no ne sentisa na aban se chinchina atwan se no wode ba de a ene wom so mbeta hodom no achi no wom de aban no e de akokot ye kasai sika sem akwa bibia wo e ma aban no e hye ne ma wudu bebre yigu akwa mu so obeboa ama Ghana sika sem no ayeye ko se wan famra kwan so endi sa adwuma yi na mumu bebre fra me se mu pentremu enu ti na namenimu ahia na akuku dama omunim Ghana sika sam hyehyia ye fra mo financial analysts any investment bankers any medi komo a omatu omo asiwa asesia no Ghana bosia obo ye nyina ye fifi mu na ya hwɛ sɛ kasan na bɛhwere Ghana adehye ewia ye de atodwa na emom bom kɔkɔ sɛ Bank of Ghana na yɛsɛ kɔno kɔhwɛ bank fo so ɛma ye ho tɔyɛ no ɔno ne aban ana ɔmode sanchise ya ba sɛ ɔmode betrai Securities and Exchange Commission data bank papa na ɔte hɔ na ɛfrɛ no ɔgba metete ɔmo ana ɔmodi sa adwuma yi na yɛto ehun si hɔ sɛ ekwan bia so no minister financial analyst investment bankers na dia nwa tum sɛ ubi bia usika kokam sɛ mutumi boa ma no na mo se mo ne aban bɛko a yɛbɛpɛ lawyer ma na ye ne aban edi ni nyonyo emom ye gitum sɛ ɛyɛ sɛ yɛgye ma no na yɛsika sɛm no sɛ gyina ne na so na ɛyɛ sɛ famra kwan so yɛgye tum sɛ yɛbɛfa kwan a yɛ ne aban ebedi nkɔmɔ ne apɛ kwan a aban benya sika na yɛn so yɛbenya sika sɛ ne ɛbɛyɛ a IMF hyehyɛ no ɛbɛba so
na yɛnkyintum sɛ aban na ankasa ɛde ken ɛba akɔfa yɛ ne agreement na atiti na ɔno atwerɛ ne deɛ de abrɛ yɛde saa na bu man a ka Ghana ohiani ntimi enkoto duane ndi ka opie ya na ade efum sɛ anamboa nti de sia bebi a yɛ man na koyo obi anim sɛ ɛnura echi asɛm a ɔmbɛka yɛ no obesi yeye ɛnura echi sɛ Ghana economy na ewu ade echi yɛ no sa bɛpa ho ntoma sɛsi a yɛ twɛn sɛ ɔnkyerɛ wekeeping ne dabɛn ɛne yɛbɛyɛ wekeeping ne na sɛ yɛde Ghana economy ne sɛ osu cemetery anaasɛ military cemetery ɔmo nkyerɛ ne nkɔpɛ bebi ma na yɛbɛ make sure sɛ saa announcement we no ɔmbɔ nso obi ewu asɛ nyane ɛfi sɛ sika no ɛnhye yɛbɛfa kwa yɛbɛfa so ana me nua ne busa am sɛ adwankuma ne sɛ yɛmpene na ɛnya ade bɛba ha wei ɛyɛ ade a yɛfrɛ no communal struggle is for the collective good of Ghana. Nti lawyers akuku da man na no ne yɛte wɔn dededede no so ɔma no mu nyɛma ɔmo mente wɔn ka yɛ ɔbaako onim adeɛ paa ɔno saa dwumadi a yɛdi ho yi ɔno di ho akotene esankoma ɛnɛmre ma feel sɛ wɔn mu nyɛma nko adeɛ a ma yɛnte wɔn ka nansen Wawura Zeki Adongo ɛna sabre wɔka ensema kɛse abɔ ma ni nyina da ne sɛ Ghana sika sɛm a ayɛ bibia wɔ hɔ yi ebi no Abusua ekusuwa de mujina yemra sebeje fie mane yesi kasem ne na no budget ya osofo esi kasem no ntutu eso de koto yemra sebeja fo nanim se je omonye ye ni no wo ho na se besa afata omonye ntum se beye na aban ne de bebo my concro Ghana ho bra afi 2023 ye kwako remu no na abusua entity ya Sompa FM nsɛmtwefo ababeto apono so ne se ene yemra sebeja fo no ekodi nkomo etwato okra e de fa budget no emenne wonoma akwakoje budget na tumu a 2023 a yeka yensa kono se nanum nsia ahwe ne mu nsɛtwedi amponyankrompon base yadamu a ɔhata mu nkumachi ototorbo nso tonso ba wia obotantima odija fa dum ene mu nkum gine matata obeti wiem ede akwakwa uresika na yede abo my Ghana ho ebra enam so mamraso agani o mamraso agafie ma desia wo mo tamale south abaton pesua so yewura haruna edisu kire se baby o my Ghana ya ba bedru sese no se ye tenetene yensa ede yensa akwakwa obi ani ase a mampani na dan kwaku fodo na wose ye de yensa ekɔ na ni ase bosia bo bebrebe na mo mbayi ye ho akire ye ne a am ye ni kapra ye hu si ye kɔ ata na se ye kɔ adwo a sese ye pa ye ho a ye pi ye hu owura haruna edisu nsɛm a wode tu dwane mra na mra so agafo no ege budget na tumu no kakra enie. I think what he failed to add was to take responsibility for leading this country into this economic turmoil, economic mess, and economic crisis. President Nana Addo Dankwa must gather courage and take full responsibility for how incompetently he and his men, in particular his Minister of Finance, have so mismanaged the Ghanaian economy. Mr. Speaker, to paraphrase him further, he said, and I quote, "The whole world has been taken aback by the speed with which inflation has eaten away people's incomes. Economies big and small have experienced over this year alone the highest rise in cost of living over a generation, the highest rise in government borrowing in over 50 years. Mr. Speaker, he has borrowed more than any other president under the Fourth Republic. President John Dramani Mahama and the NDC between 2013 and 2016 is reported to have borrowed in the region of $3.5 billion US. Abusua for yemra so agani o wamra so agafie ma de so mo tamale south abato mpesua so no akrona na ye kandifo edom kuma e wamra so agafie mu sese ono abo Haruna Idrisu ntie ne wo mo je budget na tumu no ne nsema wo de tudwa eno no na abusua na no si ya e na mra so agani ono so wamra so agafie ma de sia o mo asom ya abato mpesua so no akrono a na agya wo ye kandifo majority leader edom kese na oda wunu ma no eno wo kire se oh my God na bakose mefiri mra agya ye je kabima min ka bintumu ya ye democracy ye adwuma no ope party oba bemu a Ghana for ye hoto ye mpa eye MPP amanyuku no wo mo ba ye wo mo de free SHS yaba emfa ho se wo sika se ehia wo uni kapre botoma no oba ekozuku wabra wontua kapre ba enje emfa ho ne bosia bo bebrebe no wo mo nko ne party wo mo ba bemu a
omo dwene Ghanafoɔ ho adwene hiafoɔ ho adwene woni bi ho nti omo bekoso a no mo adwene Ghanafoɔ ho ama ho kyerɛ atete ne atepo ye namu no omo ayi afiri mu. Our most horrible year. First half, education has grown by 9.0%. That's the track record of the MPP. Health and social work, 2.7% in 2014, minus 4.4% in 2015, and 2016, 4%. Today, 9.3%. That is health and social work. And finally, other services. In 2016, when you were living, your track record, the growth in other service activities was zero, minus 0.1%. Today, our annus horribilis, West year, is positive 2.0%. Mr. Speaker, in virtually every facet of the economy, the figures churned out under the NDC, under the MPP, are far, far better than under the NDC. So away from this contrivance and the showing voices, Mr. Speaker, the Constitution in Article 36 plus 3, Article 36 plus 3 provides for the state, and I'm quoting, to take appropriate measures to promote the development of agriculture and industry. Abusia ono susu ya mrase ejeni o mrase eje fie ma de so mo so me abato mpesi aso na ye kandifo a woda edom kese na no ne mrase ejafo akwaje budget na tum we ye nsem a honorable Oseche Mensa Bunsu kan ye edefa MPP amanyuku no ho. Dr. John Apontia Kuma wono ene ye dweso mrase ejeni na foto sanso ye ne so wa ya be die chire papa isa bredi e wo kasa kana ni ma ye mobo pa tumi se opaso ye ya ne ho chire no a enna so ye ho na no wo chechem sa wagitum so oman no besia de ya aboro se de ese ye je no de na so nya ne kwan bone so e ya de papa wo so ma bia de opeso ochichiri mpuntuo no besia na ese wo bo na wonum se wo mo boy de na ese wo bo no de wo mani su edidi akire eye pa epoten Dr. John Apontia Kuma na de asem itudwa wo bra na wo mu busebusa no ensem bi so ehun wo se wo man bia dra wo si mpuntuo kwan so no wo de abesia bo na wo no de echechere enya ne bone so wo se wo mo bo besia senka mu mfa so papa be Ghana fo de o guguro na covid eba be yi niti yemfia se wo bo besia 2017 2018 2019 3 billion now their investment ya wo hwe kwan sa afia ne be kona wie ye kade mfa so beba covid se ye me na minie na kire sa afedie usika ni nyina ahwere wo se sa pepepe ani ba bia wo man ye ginan eno na nam so akwa de tourist ratchering ene de keka ka ho biada Ghana atumirika femfem sa confirm de ho akofem IMF ne ho nsem nyina da enso de aba no Dr. John Apontia Kuma. I know that priorities of government sometimes may not be supported by many people, and those in a democracy are allowed. That government is allowed to make decisions for criticisms. So we acknowledge that not all decisions have been perfect. We have never said that all our decisions are perfect. All our decisions are subject to criticisms. We believe we've made the right decisions. And maybe the the levels of borrowing has been too much, and that could be one of the. Maybe we should have looked at more alternatives at financing our various programs. But of course, every nation is built on debt. It is what you do with it and what happens. And I know we are where we are because if you borrowed in 2017, 2018, 2019, $3 billion every year of investment, and you're expecting the returns after 2020 and COVID struck and brought your economy almost to zero, it means that you're already in a very difficult situation. So this is the reality of what happened. It's not like we borrowed and did things that didn't benefit. Dr. John Apontia Kuma. Abusia safe no abeka en wa ye ka mo se Sompa 93.1 FM enwumre no nsia kase ana nsa no ba bia wo bia na yegusu ye de mamwo no se o sunyan ya ha Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM adwenche no nsusuye ensama ya buruburu su nyina obetimi dia ba beka en ho abra o ka en ho ye social media platforms ahodo no so o ko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na do adwenche bia hodomo yegusu ye beka se
mo ne yebekenkan and a YouTube yes Sompa TV abusiafo ye kwa ma no so ne Dr. John Baden akwa kodin komo abusia semeka ya efri na no kwasi ada no ebesi enradwo ene enebnan asem wada Ghana fo no a yese debt exchange program wa osofo we sikasem no ntoto so wa chirechirimu abesi ne ena wie ya ene ye tete se attorney general ebo sofo we sikasem no ntoto so okoko se saade na opeso ye no etia Ghana mra etisi wan hweye na se manso bia kukuru a ene ekenofuri ata na besesa na ade se ne bebi obekwa akokara se no akwa na yenko ma no so ne ne lawyer nkodi nkomo yi ne emusa se Ghana mra na esesei ne atekra se lawyer se Ghana ni bia finance minister nhihye ya wode bai ebe kausika no bra courtu ne apututu you no na akoso honom ya ne lawyer nkodi nkomo lawyer ya mo adwo ya meje mo so ya gidi se mpom ye nyame ado na mo so erade adom yeso so ye ho ye pa. All right. Lawyer, ye din komo ediafa eye debt manage exchange program ya eye osofo sikasa no ntutu so na no ada ocheche mu de kire no emu an ye tie se attorney general ebono kokose ade na wo kwa akoye no etia Ghana mra ne yebusa se Ghana mra na ye ka ho asem no esesei wo se medi misike koto bange se ye bond se ye treasury bill se eye de ade na se emfaso no kra beba ho no mfa mame wa hwe misika no kra me de koto wo no mo e de koto bondos e ne ade no eno kra mo bete so ne ade no Ghana mra sesei wo ho Doc na mibusa se Ghana mra no esesei se bia me koto bond. Okay. Aha. I don't know nkasa me said that enye Ghana mra se but a contract law. No sabra no a common law in the law of contracts. Sabi bonds ni nyina no they are all contract instruments. You know, say contract, no terms of the contract, no, if it doesn't allow you to modify, you cannot do that. Neither one party on me and sorry unilaterally say or say terms. No, it's not allowed. So enti doc say bia me makoto sa bond ni bi na sa haircut we bia me mfa so me ye kote so a e de na wo se me ye. Oh, me feel say you have a cause of action. So that you bet me akoko to home na. Me court no a na me ne aban na enya na me ne me bank. Say me you sue the government. Ube sue aban na wa hwe the court na beka. But as for me na is a action here. A straight line, action ube timi win because contract a private treaty, and one party cannot unilaterally, change or amend. If any change or amendment, it must be mutual, and some mutuality, it must be based upon the terms or more. I agree to. So what you Matias. You see, contract law now, almost always, Bibiano is referenced to the instrument, to the contract. Anything that can happen, it must come from the contract. Into what kind of change in an opinion now, or patches or help bond indenture and other prospectus now. Or who anywhere, any clause a man the right, to change or to amend. Okay, enti lawyer eno na ma o call say obi bia usika ebia ho beka e wo sanhihye we hu no why ready so be support wo mo se koba se bia o mo si wa ban a. Oh sure. Me man from ra. Ya beko. Baselo yo bi beka se oso so bia o moa o man na ne ho akire no obi beka se bia oso o moa ban na o man na ne ho akire no ene ye pekwa bi di afa so ana ene de say obi aban no e wo ni lemu na wo su individual wo su wo lemu say be a wo savings kakra na bia na chazanti you cannot forgo so kakra wo kakra wa na da ho no na ono aban no
Just on your pen out there, no buada, I said. But lawyer also obisusu beka ne say ade we ya kanofuriata aye no every Sunday enra Monday wa engage Ghana for wa cheche mu de a kire yen nti e bia mutu ano eja wa cheche ma kire nti e be fa ne say wa engage Debbie, because the cheche mu no any contract no. Okay. And in the Sanchez mu no de from any contract no. Iti wa obesiu government ni bia we dey straight we diska. Oh, me dem say a straight line. Okay. Lawyer Edio. Na iti hwe ni mu so bi benya kukudura tu sa na mo we. Oh, me answer say akwa obi nkofo afre me. Nipa be say. Oh, nipa be me answer afre me. No, ma sem ni say. Musika opa. Amu chesa amu musika wo bombs numpa. Sompa 93.1. Ba ko amu nyina so pensioners. No interest no na ja omu didi ho kakra. Na fe yes you from now to 2023 there no interest kra. Na ono dia no. Obede wadidi. Matiasia. Nti lawyer we ready say ubegyina mama mo court ho. Oh, so see acquire beko. Because we know about we have a credit default or default. Yo. That's it. Me fancy bibia ni soso na kire ya adwene be sa ba ona so bio. Ye da se pa no adaje anwumre. Mate. Yo. I was there for Dr. John Baden ye ne kokodi nkomo no okonkran a ye se ye friend no the Liberty Institute Law Firm e wakra we private legal practitioner and ye koye ne kokodi nkomo na busia. Bank of Ghana say wo yen hyehyɛ yes say your Ghana cedi kokɔ no do betwa bi agumu na twa wo betwa agumu ni nyina so obeye ne dade eye kwansu bi na no na betimi aboasan se cedi no ya na ye mere dodo wo behunu bi ya posa no a te sabre wanofo a che so ore bibi bia da enye yi efiri openim abusu ni de to so du mienu ene wo ye san hyeye no na wo se de wo de bayi ene no so wo ye ne kwanse no a pepepe na nimu no man no ahyenso de coat of arms no beda ho na na kiri ne so scale of justice eye sa atentrene ahyenso de no so ada ho no pepepe wo de gold no betoto ano se de dada no te no a ya wo ye we nyina de aba beboa se betumi agina mu ache se ye de krata ne de no ene de eye adwuma no Ghana fo nyina da ensomu na yemfanya adwuma. Awza for ye to so na ye de makopa no for no so matena ye na no pe ma hine ye dubo achechena se na ma wiase nyina che e wade ache bie ade ache bie dwumade so Sompa TV ene Sompa FM so na eja wo mo ba fie ha wei eye Bread Bakers Association wo mo ku ne fa e wa santemantema se no mo kire se e kwane ampanimfo de ono mfa so no entweye se sa no mo ntimi nto ene mpese si kire ne magire a omno be frafra ye pa no wo ma akwakoto ni nyina ye dollar sem ya ye ka ho asem nto mo sere for sese na ne kina ya aban no ankeka no ho ama dollar na nya anamon papa bi anyina so me sidi no so aho anye den a ene etutu a pa no ho be den e wo mayi mu omon komo mo ne ye bo kakra ni oya disredi a ye de to aban ni wo pe bibi afi wo papa ho no ma ye mfa ne ye den ene kasaden den ne ye de kan ye adisredi kotojogu fom na me enji ni se aban so ne awokono wate anase wo hu enu nti ye twe na adwene si so se ye nanado danko akufuado one ni mpanyinfo wo mumbu nkompon no mo nhwe baking industry esan se baking industry no efoma na eko ene sen esama na ye tono 160 last year 2021 December se esam ne ba na eba abedru 400 from last month year yada sorry ya almost say dollar eco 15 cedis dollar eco 15 cedis esam na tumuko 500 after 500 na still 2 weeks bia almost time to some 2 weeks bia say am na work say esam me ko 570 ensan ye say new price eba no 650 yentimi nya adwuma no eni ntino ye se na do dan kwase wonnom ye na onko flameles no wo mu no ade crop ya enu ntina wotwemienu bia no wo mutu sam no adesrede na na yesra ban si yesre na onhwe na niema na o ma ne mra from ban sense am na adwuma no se si a egu no susu na workers no susu nya adwuma nye sense ba sa na mimi ntimi ntua we kaka pam na me pam no nti yesre na
ɔnom no ma ne ma ne bo mra fam ɛma ye ɛsikyire ne magiri na ye wu pa to ɔnom wae yɛpɛ sɛ yɛ adwuma na yɛ no ɛyɛ akɔnɔ na nkyirima nso beso mu bi na sɛ yɛn yɛ bɔka nkyirima bɛdɛn na adwuma na yɛ ɔmo akɔnɔ nti trade minister ɔmra mu na wɔne ɔmo ɛyɛ samma yɛn no nkasa Abuzanfo nti wɔn a wɔto pan no asantema ntema ase ne yɛte wɔn nka ne nyina yɛ adesra a wɔn de to mampanin na nadodanko akufo na ba mu mpanimfo anim sɛ mmoadeɛ wɔn hia bi seisei paa enti ya Sompa bɛde yɛn krata apono soɔ ɛkyerɛ mu a akɔpie mu nyina hini a wakyere nipa miɛnsa bi osusu sɛ wɔkɔkorɔ no bɔ ɛwɔ dwumakuo bi a wɔn mu etu ɛfam na wɔse asɛm esi wɔ adeɛ mmra ne anwɛfutu ɛkwan no so saa asɛm nti yɛn nua bɛrima bɛn kwaten wɔno ɛne anomatetefo a wɔgyina mu a wɔto nkrai hello Ben Majwe ɛdeɛ na asie ɛwɔ nyina hini adeɛ mmra anwɛfutu kwan no so Yo, many about Medawa say, said ye now cano. Nantua insia bi, and Mufa, a Fadia, a yeshe omu say, omu soldiers. Sompa 93.1. Maybe I knew for two air pans on, Yana, Umu to a year from a good year, a war honwa, a muya juma. And the Bobby Nuncia, Nurabe Nuncia Permuno, and a manti, a yo magin say, Umbefauna. Omoko no na wo mu na chese mu enema mu anya no ho no na so mu black na na bodrum no omatimi asesa enti omukopie mu e ho ho no mu a na empanimfu a omuhwe saa adwuma no nso no atimi afiri site wa bafie e na omunya ahenti se emrante wa bi ahye sojafo ntaade aba ho no ama dedika security ho no obere na ikikiri age ni tuo atimi afiri ne nsem ama aye black a omu edo nyimira anko mefa no mahoro na ske wo mu no mafa no omatimi afa adwane ema aye emrantie no omuhwe adwuma no so ho no edi mi gatenten so ekopie ho ene minia se omo e Facebook ehwa aye video a ewo ho no no enye agro ene emrantie no etimi eburu wo mu a so we video no kura na duba bi na etu omo de koye no na emrantie we ajiwo abrantie ba ko a what guess it say soja ta na se no eno wa hye black ena wa hye isa police boss really ene omo ne no kigiri ga no mutije etu ni free nzemu a ene ebro de omo ebtimi ebro ne bi pa ankasa na enye ije se amanfo hwe e video no a bo hu se ene edio dadio no mbenyo no mu di breaking nine se de ebe na ho de be perform no matimi achi no edina betie eye a police for ensem sabia me no ka sei na nipa miensa na omutimi nya wo mu ewo eye nyahini police station na ene yerire mu no atenze omasa achi ba kwa ka ho a sabia nipa nan no de omunyina eda afiase ewo police custody ewo eye nyahini yeni di akire police for akosi honum akɔhwɛ baabi asɛm si ye yeni di akire ye bepie mu asafiri obia no yebema atinfo asoate na bibi nti yentinfo mu nyina di entugwa na nhwemu no eba bi wi ni di enfa ntugwa wo hwe a omo no wo mu firi mu krom ho ana mu firi baabi na bae ebinum efiri agogoso na ebinum nso efiri nyinahini sɛdeɛ meka no bibi nti enam sa police for emu nhwemu no nti no yentinfo mu di no entugwa enimanu ya because ebinum edumu ekanru a say a police for a woman no ebo mu homodin se ombetimi ahwe mienu na kae no na omotimi asan atuo yo ben yeda se bebre why yeri di akire ye besi bi anso no ye bema yetifo aso ati mo ani ni ache ye nua be ma ben kwaten enyina hini ade emra anwafutu enra wonom a womo de esi nipa bedaye na ye be kwa awe no womo age ani so pa sibiri wonom omo ate ye de nka edi ebe 10 gram ye adwuma ba ko ne tinti ye che kuku a $1
Abusafo ento aso ene enfo mo nkwadro ba na yedem ukota no no for bottom pesu aso wo bono ene hafu mantem no mu abusia ene se sembeka hye ne nso a be na wotwe mienu bosumi nie ene nkwada bia no moti suku bus mu driver ni no se ne wabro se wo fa he se wo wura he ene ehwi santan kohwie nkwada egu ya emu no mu de agisikura wo manka bie ye omoto ananom nse do a amamre ne amane ye sefata mpanimfo kokoyeye na ade achi na entity abato Sompa FM nsem chefa pono so chese nananom ene mpanimfo a ewo kromo no makwa kogunsa esra sase ya se sare hosem na esiye no bronya na eba no adabafo mu nim baabi omo bakwa kofofa speedy shi wan we a no man kwankwoti asemopa enti omo sre nananom ni abosomfo a omo ewo adroba techre ene ne mpotamu nyina se sare hosom no hu ye no bronya na eba no omo sre wonum omo makwa no so nyudin akwantufo nko no omo nsa medura somdwem accident de nananom emane mpare wonum ewa adroba techre ne mpotamu accident wo kurudie mu adaru ma munyina mo babe bo ma edi jan kura na kwan kura na nana mo hwehwe mu no na sese ye amamere kakra ti yebe sie nkura no ye amamere jan kura no kwan eni nyina mu no so na sese ye ni kurudie na ni panyina so ya amamere ya etwato ti ene ya no pei na nana mo abodawuro ama ma wo kurudie mu nyina prapra kurudie no mu nyina dia kwa kugu kunu nkwantia ensa amamere we nya amamere afi na nananom amamere na da hoda da na samiri ya san akofa ye to waso ne ense niema ma ku mienu nti na ma niema amamere yenti isi na ya dia ya asisi yigiso ni giso a ebebo aye isi ya to ya kofa mrofu amamere ne ye ense nya dia ya honda bamfa so aye se bobia udia kunya bia ni nsa amamere die yenti na se ndi mesre ne se obi bia nye onfana mamre ni agro onhwe amamre yi na ya dia ya mpaso abusafo nti se beye na accident nsisie wa adroba ne techre mpatamu ntine ne nananom akwa kogunsa asre asase ya ene abosomfo wo mpatamu honom so modama bronya na eba no omomamunyo na adabafo nko no momfa kontifo medura somdwem ye wie na taw yemfa na wotwidide ento aso abusuande aba se wo mo de hye wura alesamufa jamfi woda potoso mfinhwe de osonson na December busumi ni de toso nwotwe na abusuane transfer odonyina de backgrounds fra no pano nsi akopa nyino no nsi di na wotwidida wo be krafo no wura ana amufa ya wosono St Peter's Basilica wonom nyina daka bom frɛ adofotifo ne agyamfo se yemeboa wo mu enkai boyi eye kan ketesi from kuku agyando onene ma me haji trouble na wo mo de ba bontrinko de be de Yankopon ya adema ya wade ebekwa akogya wate ebekwa akogya na 93.1 adina watchu dan fefe wo ba akogya no ebekwa akogya na bende mama akwai me no beka ne dem ai ebeka ne dem anza ne mako why abusafo fancy sports team no emesom entwaso asedan koma asante ebo abenedict on yesemufo a osansem nyina ma ye ma ba bia wo bia no enwumre yitimi ba ye ebebesom kuku a ne terafidie na chi echinchima fidie no mfuru mama ye se ye obode sa anya ode wono a ene miemie vidie ne mode ma ye yesusu aye som anwumre na ya abo amalibi aboga meni ma de papa bi wa why dani ajade ashobi eni obewu baby am need for say eni obewu say eni obeshi Ricardo my man Ricardo is in the house so y'all yes sorry no am a translate Vragas you say Vragas what's your friend Vragas you say Ricardo Vragas who was swag what's your friend say kwesi na say ya who was kwaku die na say friend Vragas kwaku die kwaku jamfi Nigeria say who swag wati I was here from Oinini. I'm a cranchada source of my premier name is sorry, I'm a man Casam PSA Ricardo. I trust say and nay. She met to Shelly now Hanum de Jemu. And you may you see in Alaba. I'm sorry. As the French would say, l'argent n'aime pas le bruit. To wit, money does not like noise. Sika impet dede. Where there's chaos, where there's noise, where there's unrest, you will not find money. Do you understand about inflation? Do you understand it? We are the people. We are the king.